Ɛna na ɔbɔ fufuo sa. Bɛdɛ ne yɛbɛdie na Sunday, Sunday deɛ sɛ Bɛsɛ yɛn kɔ. So wobɛtumi awɔ hɔ na mebɔ. Ɛnna yɛnkɔtɔ daade. Yɛnkɔtɔ daade. Gɔbɛ. Ɛɛ. Sɛ kube no wonya wonya pɛ kakra. Wopɛ gɔbɛ o. Kɔkɔɔ kakra. Ɛmo nso wɔ nkyɛn. Ɔwɛrade. Na kosua nso wɔ nkyɛn. Pɛɛ da nkyɛn. Otwitwa onion ne ɛ o. Deɛ. Good afternoon. Good afternoon. Wei deɛ sorry o, wei deɛ sɛ maham kakra. Oh, wanya hwɛ bɛtumi aka so. Ah, mepatɔ ha na moteɛ. Mpatɔ a yɛte area ha. Oh, nice, nice. Eh, medi ankasa ne kyekyeku. Okay. Na mepɛ eh, akyemɔta. Mepɛ akyemɔta na. Mpatɔ ha nyɛ akyemɔta, ha yɛ Kumasi. Oh, na the sister. Mɛgya me nana. Na akyemɔta wo bɛba akyemɔta wo. Ade wo nua laafia akye nana. So ka sɛ akyemɔta ne nti na. Wofiri yi fa wobɛsi ya. Dabi na sɛ obi bu so asɛm no all of a sudden. Wo de ɛsɛ deɛ obi aso ɔsom da. Wofiri yi fa na wobɛsi ya. Yɛnya deɛ sa sister. Wonni me da. Wonni me. Ha? Na mi busa akyemɔta na akyemɔta no sɛ bio akyemɔta nyɛ nipa na bɛbusa na hwan na bɛbusa kotere bɛbusa. Bra me soro mpakyɛ. Ah dabi yɛnya yɛnya deɛ saa at least meyɛ nipa te sɛ wo. Nkurɔsifoɔ ne anusuahyɛ deɛ ɛyɛ asɛm o. Hwɛ. Gyae na akyemɔta Kumasi a ɛhwɛ akyemɔta wɔ ha. Mepatwɔ sister mpatwɔ ɛwɔ he fa na. Mepatwɔ akyemɔta deɛ ɛdi sɛ Accra aha yɛ Kumasi. Accra ne ɛsɛ Accra sɛ sɛ. Aha nyɛ akyemɔta aha yɛ Kumasi. Dabi o me mpa Accra me me pa akyemɔta baabi akyemɔta wa. Ɔnso ɔnfiw ma yɛn ɔnkyerɛ no ɔma ɔnkyerɛ no a bɛsɛn na yɛn nkɔe bɛsɛn na yɛn nkɔ na daa bi bɛyɛ. Sister wɔn awia yi. mede baagi bɛto asesa wɔ Wɔbɛyɛ me dɛn? Wonni me da yɛ fiti. M'adwene bɔ mu sen. Ah. M'adwene mu bɔ mu sen. Dabi na wonni me. Wo sɛ ifa na ofiri ba abɛsi ase yɛ kyerɛ wade asɛ ba abɛ yi. Ah, na sɛ mesi obi na mi wo sere me. You are just laughing at me. Wara hwɛ. Look at this. Dabi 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 dabi. Wonni mo bi mfɛ na kwa wate. Kyɛ sɛ mema yira ma yira kɛkɛ bi na mi busa kwan kɛkɛ no. Wo sere me sɛ meyɛ kurase ni. Tisa, nipa mfɛ na kwa. Ɛhefa na wofiri ba yɛ abɛsi ha? Ɛhefa na? Nti mepatwo sisi a ate sɛ bɛkɔ nkran hɔ. Ɛhefa na wofiri? Wofiri he? Patro sɛ. Wofiri he? He na wofiri yɛ ba ha? Onim hɔ din mpo. Mefiri nsu ase. Ah, nsu ase. Ɔn sɛ wɔtu fon ma. Sɛ wɔn sɛ wɔtu fon ma. Sista, sista, ah nsu ase na wabɛ nsu ase pɛ. Yɛn kɔ na mekɔ na daavi daavi apɔn mekɔ na bɔ bewura na pɔn adeɛ mede bɛyɛ wɔn no. Wonim me. Nti madam mepatwa wo gya kye sɛ nkran hɔ. Mepatwa aha deɛ Kumase na wabɛsi. Ah, ɛne wiase paa. Metra ka mu so church, matra ka mu almost bɛyɛ 20 hours o. Ah, asɛ dɛ bere kɔ China pɛpɛɛpɛ. Oh, ɛna wo kwan wa, baby o fi wo kwan wa. Oh, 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 oh. Ba ha deɛ ha yɛ Kumase. Lɔri fɛ kɛkɔ bɛ almost bɛyɛ 1 billion. Ah, ka me fo yɛ in and out no ɛka bɔ ma 1 billion. Ɛna otumi 50 years. Ti ɛgye sɛ mepatwɔ sisi ɛmɛn ne da gye sɛ mekɔfa nkraka. Ɛɛ mpatwɔ gye sɛ ɔkɔfa akra. At this time so de nyame si da ma brɛ. Ma trek almost bɛyɛ 20 hours sɛ mensa nkɔfo mensa ntumi nkɔforo nkraka ɛsa nkɔ nka nti ka mɛsrɛ mo. Wo deɛ sɛ nka ɛɛ moma me baabi ntra for the main time na nka kyɛ anɔpa paa no na ka maboa me ho na mekɔ because meka sɛ mekɔtra nkra nkraka ma mɛbrɛ. Mɛbrɛ paa nti mɛsrɛ mo. Why? Mpakyɛw dɛ meba ma me ne me nua no. Mepakyɛw. Wo ne me ka deɛ asɛm. Ɛde asɛm na sɛ wo ne me bɛka. Wo deɛ nyɛ hwee. Kyɛn sɛ mɛkɔ kyena anɔpa nti no me nna. Mepakyɛw to bo ase. Eh, wo deɛ ma yɛn yɛn gye no. Me yɛn. Mpakyɛw no wɔ oh Madi. Ɛna ɔyɛ sa. Adini. Ɛne wiase yɛ hu. Ewiase wo ba mu kuta AK47. Ee, mesrɛ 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 mesrɛ. Wo nua mi nim mi nim asɛ. Ohun mi first day na adɛ yi. Wogye wɔ bi na ade bɛkye na wasesa yɛn nneɛma akɔ yi. Ɔnsesa na wohu no mmɔbɔ ana. Wɔn nipa a wogyina ɔde ne kyɛ sɛ ne ho ɔmmɔbɔ. Ah, sister. Nipa o. Sister. Madi na wasɛm ɛde nsa. Mefɛre wo. Mesrɛ mefɛre wo. Mefɛre wo paa. Yɛhyia pɛn ana? Mefɛre wo. Asɛm ame ne ne nka asɛ yɛ ka na wato ama no na wato ɛno so last time. Wiase mi nim deɛ just all of a sudden ma bɛn ne tamfo saa. Back to you nti gyina hɔ kɔ akyi kakra. Madi. Madi. Deɛ woka no deɛ me deɛ mengye ndi mengye ndi. Kyɛ sɛ night ɔda ade kyɛ na watoa so. Sɛ me bi sɛ me bi bi yera na wobɛtua ma me deɛ I don't have a problem. Gye to mu sɛ me bi bi yera wobɛ. Ee na adɛn ne mmerem korɔmfoɔ nso ɔbaa yɛatwerɛ abɔ ne moma so ana? Ne kasa koraa kyerɛ. Obi a ɔkɔ akyɛ ɛnɛ mmerem hwan na ɛkɔ akra a wɔtumi bɛsi Kumase sɛ wɔbɛsi Kumase. Asɛm nto da sister. Asɛm nto da sɛ asɛm ato no bi atwe adi a. Kɔkɔfa no kɔkɔfa no. Kɔkɔfa no. Eh, bra. Mpakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ me ne me sister wei na ɛte. Oh, okay. Ɛha nti. Ɛsɛ nfa na ɔbɛda. Mpakyɛw ɛɛ single room ana ɛɛ ɛɛ. Ɛɛ nka ɛbɛma wada hɔ. TV 46 inches na ɛbɔ hɔ nom no wo ma na akwada hɔ. Wo ma na akwada hɔ. Ɛha wo na hɔ koraa deɛ menyɛ. Na ɔka wobɛda he? Na sister, meda ma adeɛ kye kɛkɛ, onyɛ sɛ bi a mebɛdi bɛ. Wobɛda hɔ hɔ. Sɛ wontumi nda yɛ bedroom, nti na meka sɛ wobɛda hɔ hɔ. Mepa twɛ bi. Aha, nti na ade kye a na wayɛ dɛ, woadware ayɛ dɛn? Mate. Ne akɔgya akwan. Wasan adware. Enti mada hwɛ ne manwale. Ah, sister, ma me, ɛyɛ sister, wo deɛ. Mane kɔgye hotel, ɛyɛ nkɔ, kɔ. Kɔ, wobɛgye baabi a bɛda, kɔ. Adeɛ kɛkɛ mi nsrɛ kyɛ sɛ woma nipa anum to saa dɛn. Na ma ne nkɔ hɔ nso. Ho nkyerɛ wo da na sista ho nkyerɛ wo da. Piccadilly wɔ ha yi a, ma ne nkɔ hɔ. Ho nkyerɛ wo da. Adɛn. Nipa golden tour bɛn ha baabi. Ɔwɔ deɛ wontumi wɔ bra. Me ho nsoa ho. Mo ma me na hɔ hɔ na ade ade kyɛ na pa. Me kura ɛwɔ kuma ase kura. Ah mo na hɔ. Na me me firi nsu ase. Nipa twɛ ne mo. Golden ne kyerɛ golden tulip. Ɛsɛ me bɛ keka kyerɛ me nti no. Deebi ɔwɔ deɛ sikafoɔ la yo. Nipa kura ɔmo gyi ɔmo hyia adeɛ wei deɛ ehu. Pàtó de yɛn kɔ fie. Ɔmo ɔmo wɔ ɛka mi mi no. Pàtó kɔ wa na mi deɛ mi. Aha na mo te. Pàtó ayi ha na ɛte. Saa mo yɛ pɛlɛfo paa. Thank you. Wúlò wei ni nye ni nye ni gyi mi bi anka ɔyɛ nice kɛ. Sɛ wante. O sɛ o sɛ yɛ yɛ yabɛyɛ. Wo ne hwan na abɛ ee misɔ misɔ misɔ. Yɛ bɔ amani ɛdeɛ bɛyi. Ɛɛ. Anwummerɛ yɛbɛkɔ he? Wode de bi anwummerɛ yɛbɛkɔ he? Ada na apɛ chilling sa. Maame de mi sika o. Ne sɛ de sitting deɛ no ansi akɔpɛ baabi atena ɛdɛn yɛ yɛbɛnya obi ama no abɛtɔn nsa no. Wei deɛ sɛ meyɛ asɛm nkɔmmɔ. Oh, ɛnyɛ hwee. Oh, deɛ di kan nyame nhyira mo. Oh, ɛnyɛ hwee. Nyame nhyira mo paa sɛ ɛdan mo de ma mɛkwa kyɛ sɛ abɔ mo adwene me nte aseɛ so. Ɛyɛ very nice room. Na mennim, ɛm sɛ mawɔ hɔ saa obiara mebu saa me neɛ mɛdie neɛ mɛnom ɛna afei nso deɛ mpɛ sɛ meyɛ. Na wo adɛn? Ɛyi ne wiase paa nipa na pɛ adeɛ afu sei. Oh. Yɛma baabi nda wo sɛ bɛpɛ aduane ne nsuo ano. Ɛha. Ah, na sɛ nti ah ma bɛfie hwɛ no ma adidi ano. Yɛyɛ gyae. Gyae. Yɛyɛ ayɛ hye koraa na yɛte ha ayɛ. Mandy, adɛn na wɔyɛ saa? Na sɛ wɔn di wɔ atɛm. Aduane Deɛ kɛkɛ na nipa wɔabɛdi no saa. yɛ no. Dɛn na wɔayɛ? Asa ɔwɔ ɔpɛ sɛ ɔyɛ te sɛ deɛ fie ha sɛ ɔha yɛ ne yɛ ne dea na yɛbɛsɛɛve no. How? Na te sɛ nti mebɔ nti sɛ bi wɔma me dan na meda mu no. Ah, sɛ mete hɔ mete hɔ kwa no nti kɔm de me nti sɛ kɔm ne me anaa. Hwan o? Wo ba no ka sɛ yɛma baabi na nade kyɛn abɛkɔ anaasɛ ɔka sɛ a yɛnsan bɛfidi wo nka ho. Mandy. Oh sister, me sorry. I mean nim sɛ bi a bibi sa. No. Dabi, de wo si bi nim sister wo ni me da, wo ni me. Menim wo yɛ hwan? Wo ni me. Wo yɛ hwan? Sister wo ni me. Me sɛ wo yɛ hwan? Wo de hwɛ m'anim yɛ, wo de sɛ ni yɛ. Exam. Wo ni hwee. Exam. Ɛdɛn na wo? Wo yɛ hwan? Mandy, twa so. Ɛdɛn na woyɛ? Nipa wa bɛbi sɛ aduane kɛkɛ wɔn di wɔ atɛm. no wayɛ deɛ. Adɛn na woyɛ saa? Kyerɛ me biribi woyɛ deɛ. Maame nka asɛm bi nkyerɛ wo. Maame ndwen me ho. Ewiase sɛ wonnim obi a yɛmfɛ no akoa. Ɛna yɛ ahokyerɛ mepatwɔ me ba o. Me ho na akyere me. Wowɔ biribi anka wokɔpɛ wodidi ansa na woba. Wowɔ biribi anka yɛte akora yɛ ayi gɔbɛwura no ama daabi ama yɛte akora yɛ no na yɛdwen ho wo so de wo ha ba bɛ. Yɛwɔ sika anka yɛn deɛ ayi ne ebi. Mpatwɔ wobɛdi dɛn? Dɛn na wobɛdi? Sisi ɔmma no kura ato koraa. Hwee ni hɔ nkɔmɔ di a me na mekae sɛ mede biribi sɛsi anka bɛka sɛ me na menkɔ Ɛdeɛ na sɛ wɔ woahu bɛrima. Mepatwɔ dɛn na wɔ hɔ? Mepatwɔ dɛn na wobɛdi? Sɛ nka woka deɛ wobɛdi Kyɛ sɛ sista ɔwɔ ifɔ m'anum nyinaa ato koraa. W'anum ato akɔda. Mentumi koraa mpo nnidi. W'anum ato akɔda. Manya mutuo ne katekwan. Kyɛ sɛ ah sista hwɛ agye menni mu da o. Wobɛ dɛn? Menni mu da ɛna because of sɛ sɛ mete mo nkyɛn nti na sɛ sɛ mama m baabi atena nti no and I will respect you. Asɛ ohun mi fɛ from the first time ohun mi nyina wampɛ m'asɛm na me mayɛ ɔdɛn. Wo ehyi wo ehyi sɛdeɛ sɛ wokɔ akyemɔta na wanhwɛ so ankɔ na wabɛsi abɛpɛ aduane a wobɛdi a wo sɛ wayera ɛnɛ wan na yera bɛrima tenten gram ɔte sɛ wayera tenten gram ɔbɛyɛ onim kasa nso ɛ tenten gram no gyina hefa mɛpa kyɛ yɛ ɛnam bɛ na pɛ o mpatwo me deɛ ɛnam biara ee dabrɛ wopɛ no mo mo gyata yɛ ahoɔ paadeɛ wi ɛyɛ gyata yɛ ahoɔ wɔsi eyi wɔsɛ mefiri nsuo ase nti no me nnuane a medie no mepatwa ha deɛ yɛndi saa nneɛma no ntumi mehunahuna eyo. Wotumi mbɔ obi fie na ɔma mehunahuna no. Mpakyɛ ɔmo afrantɔ a yɛakyeɛ. Mpakyɛ daabi. Ɛnam a yɛwe ayɛ fish, nantwinam, akokɔ, ɛɛ akɔnfɛmasa. Shark ni bi a fish ne shark ni bi. Mpakyɛ wo deɛ wopɛ sɛ wo satisfy wo yam anaasɛ. Deɛ ɔwɔ bi afɔ no. Kɔkɔ a yɛabɔ ne. Meka sɛ medi nneɛma bi akyi. Ɛyɛ ahokyerɛ. Ɛna wiase sɛ bi obiara ni wɔ sɛ bi otu kwan ɔnyera da. Obi atumi tu kwan yera. Ebi wɔn a wɔforo plane mpo no sɛ bi wɔn a wɔte plane mu mpo no, wɔbɛtumi atra ase na wɔayera na wɔkɔ baabi foforɔ so. Na plane foforɔ abɛfa na ɔde no kɔ. But now you talk like asɛ wo deɛ wobaa wiase wonyera da. Adɛn? Wososɔ ne so. Ɛdeɛn na wahu ne wɔ ne ho nti a wɔyɛ saa? Menhuu saa bi da. Ɛdeɛn na wahu ne wɔ ne ho nti a Nka wɔyɛ ohun mi saa? kɔ ntutu ezi mi so. Meboa. Kɔkɔ Ohun no mi ama no. no. Kɔkɔ no ama no. Mepakyɛw deɛ sista. Ɛɛ o da kɔ inside mɛba. Mepakyɛw no inside nti ɛna ɛyi. Sɛ na wɔnwia biribiara wɔ hɔ. Nneɛma na ɛwɔ hɔ nyinaa yɛakyɛke ɛnwia. Asɛ sista wɔpɛ m'asɛm o. Sista wonni mi da o. Hwɛ meka asɛm o wonni mi da o sista. Mfiti pɛko pɛ ntaa me sɛ no sɛ ɛyɛ mmoa na moyɛ me. Mepakyɛw ɛyɛ ɛyɛ. Mepakyɛw ɛna ɛyi no ɛfɛ AC no ɛmmɔ sɛdeɛ mepɛ. Nka ɛpo ase deɛ esi faa ho bɛyɛ. Nsu ase deɛ deɛ wobɛhu ni. Akyerɛ wadwen so ɔho. Because also wo free village. Ah village nsu ase. Ada hɔ no mo use AC ana. Oh yeah, wo sɛ hɔ no mframa na ɛbɔ no ɛbɔ te sɛ AC. Sista ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛne wo nua no nkasa. Ɛnam wo so ne dewu a wosi te w'anim ne obu a woma me nti. Sista, wɔnni me da. Yɛnkasakasa nnipa anim saa. Na yi mpo koraa sɛ bio, Bible sɛ nya Bible kyerɛ sɛ nipa ho kyerɛ na aboa no. Nipa na ehia mmoa. TV remote ne wɔ kyɛ sɛ wafo. Ɛhyɛ me me tam hyɛ me ayi n'ase. Wei meka kyerɛ o TV remote nso wafa. Na remote bi sɛ maa wafa de yɛ dɛ. TV. Yɛn yɛ ade bɛkye na wafa na ɔde adwane na watu TV na ankasa mu na ɔde adwane nka TV remote wode fa wode sɛ wo nneɛma ma yɛ dɛn. Sister maame fa mi bag nkɔ fa mi fa mi pe mi pe because ade a wo nua ne yɛ no mi nim as all of a sudden obu mi sɛ mi yɛ kron adɛ. Mesrɛ saa na ɔte nti biribi ani a na wabɔ bɔ ase mesrɛ saa na ɔte. Mɛ ɔtwe TV no mutu ne bɛyɛ wɔ da anaasɛ yɛ bɛ noa. Menim sɛ meka sɛ meyɛ a ɛbɛkyɛ. Ɛbɛkyɛ ɛne. Ɛnti mɛ ɔda mo nti mefrɛ wɔn na. Yoa no ayɛ coke ayɛ fu ayɛ bɔtol kɛseɛ no. Mpatro na pizza koraa bi a. Ah. Wɔsɛ ah. Mi obi a wɔsɛ mi premier ni akura na so na mo mi premier ni pa. Sista wo ni mi da. Wɔn sɛ mi kasa bi am so ni mi da. Wohu mi a wobɛhu nipa koraa mi yɛ. Bɛ ɔmo de ba a wode bi bɛ sɔ so. Sɛ mi sika. Ɛwɔ sɛ mi yɛ wɔ hɔ o. Ɔmo ayɛ din paa o. Eh, because wotumi sɛ ayɛ residential. Residential agency deɛ saa. Wonti twoka twoka wei su na wei bɔ wei na wei team dabi dabi ha yɛ kama paa ha yɛ kama asi beebi sɛ wotena wonya w'asomdwie wodwene oh you have a beautiful environment that's a beautiful place. Bra. Wankasa anɔpa paa first thing wobɛkɔ. Wosɔree anaa wokɔ? Wote ha da so yɛ dɛ? Na mepatwo wei deɛ mesɛ mu sɛ adeɛ akye anaa? Daabi. Na sɛ anɔpa anɔpa mu ara na ɛwɔ yi. Ɛhɛ. Eti woda so te ha yɛ dɛn? Ah sister. Dabi o nti ah mebɔ bɔ ne bɛpa na mede ayɛ wo. Wonyɛ me hwee. Anaasɛ woahyia mu ɔda yɛ mu pɛn. Wo kasa a wokaeɛ no kyerɛ sɛ ade kye anɔpa a, wobɛkɔ. Ne nka Accra ne Achimota koraa deɛ, nka by 6 anaa ahomakye bɛyɛ 4 na wasɔre na wokɔ. Woatena ha ma 8 abɔ, ɛrekɔbɔ 9 woda so te ha. Ah sister, nti meba o. Sɛ adeɛ akye no a sɛ bɛawia mmɔeɛ no. Kyenkyen a sɛ mese anɔpa mɛkɔ nti no, ka menkɔ ahomakye. Eh, nipa deɛ ɔne nipa te wa no wadi nokorɛ. Oh, dabi dabi sɛ ɛnyɛ adeɛ saa. Wodeɛ wodeɛ me. Ɛyɛ me na maba ɛna ti si mi me. Na me mbisa w'asɛm. Mhm. Ebi a wo nenam ɛna ebi a watagɛte fie. Afie yi ni hwee wɔ ha o. TV na ɛbɔ hɔnom no koraa ɛnyɛ ne deɛ, ɔnyɛ me sista no, ɛnyɛ ne deɛ o, madamfo no ɛnyɛ ne dea. Ebi o, sista. Abusua agyapadeɛ na ɛbɔ hɔnom. Mepatwɔ, mepatwɔ. Asɛ watagɛte fie ase sɛ wobɛ wobɛwie biribi, wobaa yɛ dɛn na wɔ ha? Emu mi kɔnfoɔ da, wonni me da. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛna ba a mebaeɛ ne sɛ bio nipa no a mekɔ no hɔ no mafrɛ no ama ɔsɛ ɔkɔ mango kwan so ɔkɔfa mango ɛwɔ Takyiman. Enti ka mentwɛn kakra men because sɛ mekɔ sisi yɛ na. Ofi Akyemɔtɔ ɔbɛsɛ kɔ ɛkɔfa mango wɔ Takyiman. Ah ɔtɔn mango. Phone bɛn na ade frɛ no yi kyerɛ me. Ah sister. Wo ba yɛ phone bɛn na. Oh madam me na mese mafrɛ no na mafrɛ no a phone a mede frɛ no na mɛ mɛ use phone mɛda mafrɛ. Te sɛ wobɛbɔ me ana. Me mmɔ but adeɛ a woyɛ no ɛyɛ too much. Ah! Ose wo bɛ Asa obi ho kyerɛ na sɛ mo bɔ ne ketewa bi a you talk you talk you talk plenty. How come? Bɛsen kɔfa nneɛma na kɔ. Mepatɔ wontumi mpam m'ani deɛ metwɛn nipa ne sɛ me ɔse ei ah adan. Nti sɛ 10 years na nipa ne nka sɛ bra te sɛ fie ana abɛtena. Mɛkɔ adeɛ nkyen afei na ɛfɛ sɛ abɔ bɛyɛ nan. Na adeɛ nkyen paa ne nkahyɛ dɛn mu onya ho abɛgye akonya abɛgye nkyea. Efie no wo dea. Mama m baabi atena nti hwɛ ne mampie. Daabi baabi a ɛde ama wo no ɛhɔ na wɔsɛ wo tena. Moate matom anaa? My friend, please, I beg you, I beg you, I beg you, please, please and please again. Menya abɔfra o, woni me. Saa asɛm no koraa deɛ ɛyɛ a menka ne wonim wonim. Asɛ me bɛɛ fia. For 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 yesterday I come for the house. Every day you talk you talk to me and you see my face. O kasa kasa m'anim rough rough. Woyɛ hwan? Woyɛ hwan? Nanso woyɛ hwan? Woyɛ hwan? Nso woyɛ hwan? Mɛs nyɛ sɛ Nso woyɛ hwan? ɛnyɛ sɛ mete mu ka mɛsɛ wɔ sɛ fa ma bɛ ho ate. Sa. Adɛn? Ah. Mehyɛ dɛm dededede. Ade akye, ade akye na mebɛka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔ na ade akye. Ade akye. Ade akye, wo na abɛkyerɛ me sɛ ade akye, me me ni ani. Menim sɛ ade akye. W'ani afira. Me ni ani. W'ani afira. Mandy. Wankasa anɔpa tututu ɔbɛkɔ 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 Sister, ɔbɛkɔ. mekɔ metwa helicopter. Nipa na ɔse metwa helicopter. Nipa na ɔse yɛ mekɔ no. Brand yɛ kɛse. Ɛna me kura mi bisa ne sɛ ebi a watagɛte sɛ ebi efie ha sɛ biribi wɔ ha sɛ na ɔba abɛfa. Biribi ni ha. TV na yɛ abusua Mandy agya pa. tie me ɛnyɛ ɛnte saa. Kyɛ sɛ wohu m'anim na wode korɔ no. Adɛn sister? Wo ho ayɛ I'm so surprised. Sɛ wiase nipa tumi nante sɛ yɛ na ɔkɔhyia ne tamfo. Ɔkɔhyia nipa ɔmpɛ n'asɛm. Sister me pacho we kura deɛ me so anɔpa na me frɛ nipa na me kɔ no hɔ no. Ne phone wɛ phone bɛyɛ na ɔde frɛ no bisa no ɛno nso. Ɛna nipa ne so wɔ no kura ɔkɔ mango kwan so nkɔ mɛma helicopter bi. Helicopter na ɔmɛde kɔ kwan so no. Ɔmo na kɔfa mango. Kɔ mu twam a kɔ mbɛto atwedeɛ ato fam si n'aka. Ma foro no ɔmo de mɛkɔ na mɛto. Me kura no baabi a mɛwɔ no. Wonya ehu hwee na ama me bɛba abɛto. Wonya ehu hwee. Ketenkete nketenkete na biribi ayera wɔ fie a ama me bɛba abɛto. Na wia sɛ yɛ kan sɛ adeɛ na deɛ nipa na Adeɛ ɛnyɛ ne deɛ no ɔna bɛkasa ho kɛse. Ɔnyɛ busuani no. Ɛnyɛ me deɛ, ɛnyɛ madamfo deɛ. Ɛnyɛ madamfo deɛ. Just a friend. Woyɛ dɛn a bra Just a friend. Na wo so ɛ. Just a Na wo so ɛ. friend. Me I'm a just a neighbor. Ne hwan ba. Neighbor. Ne hwan ba. Bra. Wote ntam bɛyɛ tam hemfa aha se ntam bɛyɛ na ata wo yɛ neighbor. Wonti neighbor so. Ah, adɛn na woyɛ saa? Sister, me pa. Ade kye bi a dededede wɔ fie no sɛ ɛɛ. Ma ne nkɔ. Ɔbɛkɔ, ɔbɛkɔ. Patrɔ ɔbɛkɔ da. Wɔbɛ wata mo abɔ dɛm because me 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 ne nyinaa si. Wata mo abɔ dɛm. Patrɔ. Adɛn? Me ma ta mo abɔ dɛm. Nti ɔsɛ helicopter ne betwa mbɛto atwede ato fam na ma frɔ mo de me ko nti me by bɛɛ 11 deɛ. Ne betwa. Ah, ɛne. 11 ɛma one kora mbɛtɔ so. Seconds koraa mbɛtɔ so na nɛ deɛ adeɛ wonsan nda fie ha wons ɛne ɛne fie a wonda ha ida sɛ wɔbɛkɔ anaasɛ mɛkɔ wonda ha nti but wo abadayɛ paa menni abadayɛ wo ho yɛ me hu w'anim yɛ me hu asɛ ɔbaa asɛ ɔbaa na yɛ de w'anim yɛ me hu sɛ sɛ wiase yɛ me ma wo mba mbɛtu yɛ tv nko me m'anim yɛ hu w'anim yɛ hu me me hu yɛ hu wobɛtumi ayɛ biribi paa wobɛtumi ayɛ biribi akabeneza Me yɔnko yi na ka bɛtena nka ka bɛka ne sɛ. Ɛdeɛ bɛn? Ha? Ɔno nso yɛ hwan? Sister me pakyɛw. Wo na sɛ bi ɛdan ne yɛ ɔdea. Wo na yɛ ɔbusu efie me pakyɛw. By 11 deɛ na helicopter na ba. Madin. Nti enu 11 deɛ na. Ɛnkasa ma nka nkyerɛ o. Me pakyɛw yo. Ɛnkasa ma nka nkyerɛ o. Boy yi, ɛnɛ kora daeɛ a meso yi na ɛnyɛ papa. Ɛnɛ daeɛ a meso faa ne ho na ɛnyɛ papa. Wo nso daeɛ no ma yɛ dɛn? Kyerɛ wɔ daeɛ no ma daeɛ no a so nkyerɛ mu. Sɛ wo na aseɛ sɛ wosɔ dɛ kyerɛ saa da kuro mu. Wosɔ dɛ ma. Sɛ wo ohu. Wobɛwia yɛn. Wobɛwia mo. Wobɛwia mo. Wobɛwia yɛn. Sɛ otumi na ma ɔkɔhyia wo tamfo. Wo spy, wo spy, wo spy, spy. Spy. Wo nua wɔni mi da o, sɛ w'adamfo wɔni mi da o. Ɛdeɛ na o. Sista wonni mi da o. Woyɛ hwan? Hwɛ mi yie o. Woyɛ hwan? Hwɛ mi ɛnu mi. Exam mi. Woyɛ hwan? Exam. Yɛnkɔ. Okay. Wo deɛ wo se 11 na 11 koraa second mɛtɔ so mea na mɛpam me se mea na mɛpam wo ntumi deɛ woyɛ nsa ama me ntumi koraa nkasa. Dabi, wahu sɛ sɛ wa study, wahu sɛ fie ha sei no, woyɛ nko ara na wɔ ha sei na wo so wompɛ kasa, woyɛ din, ɛna wɔbɛwie ayɛ. Wohu yɛ ɔn. Bie w'ani, wohu yɛ. Wode ɛyɛ, ɛyɛ, patro ɛyɛ. Ɛyɛ. Ɛsɛ ohu adeɛ. Bra mpatro ɛyɛ. Patro. Tiɛ ne. Mempɛ kasa saa. Anɔpɛ nso tie. Ne ne maame kɔfa baagi no bɛsi wo nkyɛn sɛ 11. Mandy, oh adɛn? Ah! Anɔpɛ nso mi sista ɛ sɛ mi tie deɛ waka mpo anɔpɛ nso mi tii maa yi ti no. Mi pɔ sɛ breakfast ne maa. Helicopter na delay nyɛ helicopter no koraa deɛ a kaba this time de kewi no breakfast nka mo kye kosua no bɛyɛ fo a. Sista maame ntwɛn lunch. Ɔbɛ gyina akyi de breakfast nyɛ adeɛ sɛ mi nya. Sista mi bɔ nti wo paa adɛn? Adɛn? Wo pɛ kosua fɔɔ na wonim deɛ edi. Wodi sɛn? Wonim deɛ yɛdi? Wonim deɛ yɛdi no anɔpa? Menyɛ hɔhoɔ anaa? Bibi gye kyɛw. Me menyɛ hɔhoɔ. Bibi gye woyɛ hɔhoɔ. Woyɛ hɔho te sɛ ɔyɛ hɔhoɔ. Wonnim ahɔhoyɛ koraa wate. Ka me bɛn no nka ɛfɛ nka breakfast ka kosua meda so koraa na nka eye. Kosua doormat na kama kyɛ. Na me nkoa mesi ho na mayɛ tea na mete hɔ na metete we. Dabi o wakura na se wɔn mu ahu kosua da. Ei. Makura na se wɔn ahu kosua da. Sister, kɛse kodu o mɛsum nto kwan mu da. Obi bi antum yɛtum ya mɛsɔ. Ɛtum ya mɛsɔ bobo. Ɛto me a, mɛsɔ bobo, mɛsɔ kanea. Bobo ni hɔ ɛ. O ma menye, mɛsɔ kanea, mɛsɔ torch. Me phone no torch. Ɛnɛ kanea na ɛbɔ ania ne ɛdum no no. Meɛ nwene. Wate, wo na bɛhyia di mpa wura do pini ho. Wontumi nyɛ me hui. Me mentumi nyɛ ohu. Wontumi. Hwɛ m'anim yie. Breakfast. Ɛna Ase wa ha bɛkasa ai. Wo twɛn lunch. Wo ho. Lunch nto wɔ ha o. Sita, wo deɛ nyɛ hwee ma. Lunch nto wɔ ha na wato sapa. Ma mentwa helicopter no na ɛbaa ya na menkɔ. Why? Mentwa, me me problem. Me me kwa me hu deɛ menka. Eh, wopɛ tuo sɛ biribi ntwa ntwa tekiti nkwa dɛ ɛyɛ helicopter sɛ na 11 bɔɔ wɔ ha bɛsɛn ne wɔbɛkɔ nnɛ nɛ deɛ wɔ so wɔkɔ. Nti bra deɛ woyɛ yɛ yɛ. Pacho, my dear. Maka trust oni suban. Nti wɔkasa bi a like just don't mind her. Ma ne nti sɛ menya abɔfra o. Menim sɛ wo Ɛyɛ ɛyɛ ahokyerɛ ketewa bi na abɛ na ɛyɛ akwantuo bi na sɛ bi ɛyɛ ɛkwan na ayera me. Menim saa. Mekɔ akyɛ mɔta na mabɛpie Kumasi. Obi bɛto sɛ bɛrima na ɔbɛ yi ano ɛnyɛ fɛ so wate ase. Sister, oni me kabade sɛ matam na bɔ matam na bɔ dada a long time. Mepa kyɛw. Yɛnyɛ saa wɔ Kumasi ha because obi wura fie ha na ohu sɛ wo na ɔbɛ yi ano anka ɔbaa deɛ ɔne ne yɔnko baa na ɛwɔ sɛ ɔmo yi ano ɛnyɛ aho ate ase. Aha nti mempɛ saa. Nso wo yɛ nyinaa wo sɛ mayɛ din na megyina hɔ a mehyɛ. Wei kura helicopter na delay nyɛ helicopter na ko nyina mi kasa kasa m'anim saa. Ɛba yɛ about 11 deɛ na abedu nti na ɛsɛ mefo ano no. Nti mɛhwɛ so so pɛ tea. Ah. Eh, tea leaf anaasɛ Milo. Bɛtɛ sɛ. Tea leaf anaasɛ. Awo de yɛ frafra. Okay, Lipton. Ah, Lipton. Lipton tea. Ah, Lipton ɛna Milo ɛna mebisa. Ɛna meka sɛ yɛ frafra Lipton ne tea yɛ fra. Pacho. Ah, kosua no so me mam kosua tɛn. Hmm? Pacho kosua wɔ hɔ yɛ tu. Ɛyɛ tu pɛ. Ah, nti nka mɛkye baako ama na mene me nua no so afa. Mate, mate nti wo deɛ ɛnyɛ. Sister, nyame bɛhyira paa. Amen. Fa sɛ yɛ anante. Boa nipa sɛ yɛ. Obi ne baabi a ne nhyira bi fira ba. Wonni me da, but fa saa nante, wate. Nti ɛna metwɛn. Nti mewie a mɛfrɛ. Ana nka memeɛ nkɔ na nka menyɛ no prɛko. No, afei na mekɔ start nti mewie a mea mɛfrɛ no. Ah, yo. Okay. Na ɛbɛtwo. Wɔn sɛ nka lunch ne ntoma ha. Ɔdamfo no a ɔbɛgye wo wig na ɔde aba. Hwan? Na ɛne mmerɛ mu koraa hwan na ɛsrɛ wig? Na sɛ wo nipa no, I don't know why, sɛ maka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ a memfa wo nneɛma ankyekyɛ nkurɔfoɔ saa. Because wonnim nipa no, wonnim sɛnea ɔsi teɛ, just I don't know, sɛ 2 days a ɔhu a ɔde ne ho hyehyɛ wɔ Ɔsɛ ɔkɔyɛ photo shoot o, ɔkɔyɛ photo shoot for birthday. Kyenkyena a memfa ma no. Nka wig kura obi de butu ne ti deɛ. It's not nice. Oh, ɛna meyɛ o ɛnyɛ me deɛ mekora meyi m'ani hyɛ o ɔde bɛba siesie ɔma wonhu sɛ woabɛgye ɛne me ne. Sister. Bra. Ɛɛ deɛ mehwɛ adeɛ wɔ anim hɔ abɛsisi ɛɛ. Na wo de area ha a wokɔ baabi. O sɛ ebaa sɛ akyɛ bɛtɛ nkyɛn ɛbaa at least manante kakra nti no. Wankasa 11 na ɔbɛkɔ. 11:26 woda so nenam ha ɛyɛ dɛn? Sister. Na boy wei adɛn? Na sister yi nso adɛn? Wo suspect boy yi. Sɛ sɛ. Wo wo ka kyerɛ me sɛ 11 na wobɛkɔ. 11:26 adɛn nti na woda so wɔ ha? Ɛɛ sɛ mo wɔ ha. Ɛdeɛn nti na woda so wɔ ha? Ɛɛ na mi kyerɛ sɛ mi wɔ ha. Ɛdeɛn nti na wonkɔ? Na ɛdeɛn nti na sɛ mi kase dɛ na ba bɛfa mi. Ɛyɛ helicopter helicopter ne nso maa. It doesn't make sense. Ah sister, adɛn nti na kyenkyena a menim kyɛ sɛ Asɛ wohu me for the first day no. Me de fie na nyɛ me dea nti deɛ ɔpɛ sɛ wofa no wofa ɛnyɛ m'asɛm. Me twa helicopter no nso ma sɔ to fuel. Bɛbrɛ asɛ wo yɛ ama wo nsɛm ayɛ. Awo awo. Eh because wo ba yɛ wo se 11 bɔ ɔbɛkɔ wo start car sɛ ɔbɛkɔ nyɛ ndɛ. Asɛ wa wa. Nya ho adi breakfast. Maka sɛ mɛkɔ. Ɔbɛ ɔbɛtwɛn lunch. Maka sɛ mɛkɔ nso menkɔ da. Eh. Sister ne deɛ wo na wɔkasa sei. Oh dabi ɛnte saa nyɛ sɛ mekasa sei sɛ wɔn wo ka kyerɛ sɛ wobɛkɔ da sei ade kyɛ na watu ahyɛ da ade kyɛ na watu ahyɛ da. Sister sɛ wei deɛ sɛ ɔma yɛ surprise paa. Wei mesi mehwɛ n'anim a n'anim yɛ me hu biribi biribi nkɔ yie wɔ ne ho. Ɛdeɛn na wohu wɔ m'anim yɛ hu. Ɛdeɛn sister kan de kɔ wohu no m'anim yɛ hu. W'anim yɛ me hu. Deɛ na wohu wɔ m'anim. W'anim yɛ me hu. Adɛn sister mepatwɔ mepatwɔ mepatwɔ. Ɔfa bag ne kɔ. Wontumi nka na memfa me bag nkɔ. Ɔma me da atrem anaa? Wonyɛ adamfoɔ? Woyɛ busuani? Wɔbɔ dam anaa? Ah, busuani mpo te hɔ kɔ wɔyɛ di anafɔ wɔka sɛ wɔbɔ dam. Woyɛ wan? Wobɛkɔ. Meme se na wobɛkɔ. Ɛnɛ wobɛkɔ wontena fie ha. Sista wɔ wɔhwɛ me yie o. Mabɔ dam se me se na wobɛkɔ. Sista hwɛ me yie o na woyɛ dam. Yɛ deɛ na bɛsi. Kɔfa kɔfa bag na bɛsi. Metwɛ me metwɛ. Wontwɛn biribi a deɛ ɔbɛtwɛn no kɔtwɛn no gate na no. Ɛnɛ wontena fie ha mese na wobɛkɔ. Kɔfa wo bag na bɛsen kɔ. Adɛn na mekɔ hia wo saa? Wobɛkɔ efie a mese ma wontena no wanya biribi awia. Ɛnura yɛfa wo nwura hɔ kɛkɛ na wafa remote de ahyɛ wo bag mu adɛn? Nti me change station na mistakenly akɔwura me bag mu no me me wia remote. Wobɛwia na wowia ayɛ a watam ade bɛkye na wafa TV na ade kɔ Madini pam no na wɔnkɔ. Kyekyekuku sɛ den o mepakyɛw wo deɛ wobɛkɔ da bɛn ma menhu da. Edin nyɛ nte sɛ edin ɛnɛ 21st century yɛto kyekyeku kyekyeku. Wiase dan ɛnyɛ adaka. Na sɛ kɛda yɛ adaka na sɛ bɛka me wɔbɛkyere me sei na mewɔ da wɔ me kurom ɛna sɛ bia deda single room ɛha me sei asita kɛha me kɛnya me ya wokɛwia no akɔfa ɔba Grandpa kyɛ wei deɛ ne kwan sɛ wosu sɛ ɛnyɛ wo hyɛ wɔde ho yɛ mɔbɔ ɔnya ho do nsɛ bɛwɔ m'ani ɛ nuka sɛ yɛyɛ ma na ɛgu ase nti ani nyɛ den ɔ mahye na mete hɔ no ɛyɛ ɛhyɛ nso deɛ ɔbɛhyɛ because wonhyia wonyɛ nkwasɛsɛ mu wonyɛ nkwasɛsɛ nti yɛ very careful Ka kyerɛ no na ɔnkɔ. Mpakyɛ wobɛkɔ da bɛn? Sɛ woka sɛ. Wo sɛ busa ne sɛ wobɛkɔ da bɛn? Maame mbisa na 11 abɔ nipa yi ɔnkɔ a ɔda so si ha. Wɔn na ɔfa baagi ne sɛ ɛyi ne deɛ ɛba obetumi agyina gate na ano agye. Ɛdeɛ bɛn deɛ bɛn nti sɛ. Wɔn nkyɛn wɔ gate na ano. Mepakyɛ wo deɛ maame hu da bɛn na ɔbɛkɔ. Helicopter na short fuel. Okay nti da mefa nsɛ da bɛn nti mefa nsɛ sɛ wantumi amba ndɛ a ɔkyena ana. Ah ɔmo de wa ɔmo de a day full day na fɛn ne nti. Nti mefa nsɛ ɔkyena. Ɔkyena ɔkyena no Ɛkyena biem. Ɔsɛ ɔkyena na papa. Madi deɛ ɛkyena biem. Wɔn afei kura adeɛ mpo nkyimi ne mɛkɔ ahomakye. Okay. Because mi akora adeɛ na mɛkɔ ɛna ɔsɛ. Ɔkyena mia na mɛnya no wafiri wo bɛɛde no so mia ɛna mɛba abɛnya no. Sista nti wo paa dɛ. Mia na mɛba abɛnya no. Efie ha deɛ wonsene ha o, wonsene ha. Saa wo plan a wabɔ ne nyinaa me mabɔ ato agu. Mabɔ ato agu wo tiri so. Wo. Sister mpakyɛ nie. Eh, okay. Meduru anim nti biribi nso ni. Obi a wokɔ atena ɔta. Yɛn ma baabi atena. Ɛsɛ yɛ otumi pii. Wuti ɔkɔfrɛ nkurɔfoɔ aka kyerɛ wɔn sɛ biribi ayɛ sɛtew anwummerɛ wɔn mbra. Nti obi nkyɛn hwɛ ne baabi. Ana mekɔ ate mɔta na mayera na sɛ ama me da a. Me nhyɛ dan sɛ deɛ akyem ato prison me boa. Hwan na onim na akɔhyehyɛ no? Hwɛ ne baabi. Hwan na onim na akɔhyehyɛ no? Na wo deɛ ka wo busuani bi sii dan a. Wo busuani si mpatwo mba. Wo busuani bi sii dan a. Ade ɔbaa me da abɔnten. Ɛnyɛ wo busuafo, ɛnyɛ wo busuani. Ade ɔbaa me da abɔnten. Ɛnyɛ wo busuani mpo. Wo ma me ndwen me. Kyekyeku, oh adɛn na woyɛ saa? Maka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ a ɛne ne nyiyi nsɛm ano saa, ɛnyɛ fɛ. Wo sɛ mebu paa nti ame wo kasa ame. Ɛnti mɛnyɛ saa. Mepa wo sɛ wo na ama me baabi ata wo na wobɛtumi atum ba wei deɛ ɛyɛ kenken kwa. Ɛɛ menim saa bɛɛ ne kwan sɛ wo ne ne yiyi nsɛm ano saa nti wo so wokɔkyɛ adeɛ wo nso ho ne bi wate saa ho no ayɛ wo nso ho ne bi ɛnyɛ asɛm na ayɛ asɛm na ɛnyɛ biribi na ayɛ biribi a kame kame tu ne dadadadada ma me wo deɛ ma me chance just tell me sɛ yɛ deɛ wopɛ so wankyerɛ mu ba kama wo sɛ fie no nyɛ mmɔbusua fie sɛ wɔyi no wankyerɛ mu mpo a sɛnea wosi pere no kama wo sɛ ampa wo mfiri fie ha because obi ofiri fie bi na ɔbɛpere saa Kɔ ɛ kɔ. Sister mpatwɛ neɛ mehwɛ adeɛ mu. Wo ba nso ano atɔ aduane a ɔbɛdi prɛko ɛnɛ yɛn nua aduane. Kyerɛkyerɛ. Ɔtɔ wɔ se mo nua aduane ɛno korɛ. Mpatwɛ yɛbɛ nua aduane bɛyɛ bɛyɛ anwa mo. Anwa mo deɛ mi ntumi o. Awurade nyanko. Ɛka mi nya fufuo ne ɛfɛ ne sɛ aburoburo a ɛne nwa ɛna afei kɔtɔ. Wei nso na saa nkwan no onim yɛ paa. Hmm, adamfo. Sister ma mi nya nwa. Ɛɛ wei kwan po deɛ mɛdi anwa mu na wei kɔ aburobu ne kɔtɔ ne ɛyɛ fɛ ne sɛ ka mi Aduane bɛsi m'anim ano mawu wei. Mɛ poison. Ah, ka mi ni nwi mpo na mawu. Poison. Mate, sister nti ɛneɛ. Okay. Yo, nipa to ɛmfa biribi nso nhyɛ otiri mu sɛ nipa deɛ. Oh, dabi. Na sɛ Ebi ama mede akɔhyɛ kyɛn bi a ahomakye na afei mo ba bɛnyane me mpakyɛw. Me deɛ. Na sɛ wɔka kyerɛ me sɛ ade kora nhyɛ. Mesi tena ahomakye mi ɛmmɔ no mmiɛnsa. Mesi makɔ ahomakye. Ɛwɔ sɛ ade kora ɛbi kora. Ampa adeɛ kora nkyɛ m'anim adeɛ kora nkyɛ m'anim sisa. Adeɛ kye m'anim a mo nsere me. Mo nsere me huu. Nti ɛneɛ. Okay. Mɛ kyerɛ na me nsɛn. Kɔ ɔmo to ɔmo bebi. Mekɔ a wɔbɛfe me papa wo. Sɛ mekɔ a wɔbɛfe me. Me. Yɛ wɔkyerɛ. Ti sɛ neɛ meba. Meba kyɛ me hɔ no a mo yiyi ɛyɛ me best friend na. Okay, yɛ bɛ sisa. Ma deɛ yɛ na wahyɛ. Me ma kɔ soa. Meba kyɛ ɛne me dan mu kura deɛ meba kyɛ. Ɛhɔ no deɛ. Wo wɔ dan. Obi hɔ hɔ na yɛ ma fam hɔ na yɛ de wo de bed sheet asɛ hɔ no wo wɔ dan. Ɔkyerɛ baabi a meda ase. Wo wɔ dan. Ɔkyerɛ baabi a meda ase. Madamfo kɔ na me deɛ menya kwan. Hwan na ɛnkɔ yi? Eti so. Wo wo yɛ yɛ ɛbɛyɛ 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 wobɛyɛ guy paa. Wo nso abusuafoɔ si da wo nso bɛha adwene o. Hey! Hey! Boy, sister Jenny. Okay. Hwɛ. Hey, ne nanteɛ nso. Hey. Wagye ne ɔmo. Awurade, ɛ wo sere. Obewia, ɔbɛyɛ ɔ. Ɛ wɔfo wei wɔ. Wɔn de si yaa, wɔayɛ sɛ wɔwɔ no. Menim nea nti a obi a waba baabi ama yɛ ama ɔdɛ, wokyerɛ deɛ wopɛ. Sɛ wo na abɛsosɔ no so. Wonim sɛ pizza nyinaa onim di. Obi a te nsuo ase wonim ɛno koraa fon na ɔka kyerɛ wonim sɛ fon ɛnɛ mmerɛ mu wɔ wahu nipa wahu nipa dasani ɔte nsuo ase. So ɔno na ɛkae. Ɛna wo so wagye adi. Na mengye ndi deɛ. Wɔpa akyerɛ sɛ wɔfa wo biribi na wɔkɔ a nhu n'akyiri akwan na wakɔ akɔhwehwɛ ne mpo. Yoo. Na sɛ ɔbaa fie ha hwee nyera yɛ ɛdɛn na ayɛ. Ɔnsɛ ma wonya nkɔe. Remote na ɛno ɔfaeɛ no koraa kyerɛ sɛ ne ho yɛ hu. Nti nyampa akye no. Wode nyampa akye no. Ɛno a mese ɛno a mesoo daeɛ bi. Madwen ho asɛ mesoo daeɛ no wɔgyina baabi na wɔɔkom. Wɔɔkom. Wɔɔkom wɔɔkom. Patapata dendenden o. Na mese ah nipa yi sɛ n'anim ho bad ebi kura na ɔkita spirit bi. Oni hwee ohunahuna na ɔbɛhunahuna me wɔ me daeɛ mu. Ɔbɛnya bɛ ɔbɛso me ho daeɛ. Yɛhyia da bɛyɛ a ɛnnɛ yi ara ne ɛkyena yi ara wobɛso me ho daeɛ. Sɛ wokasa nyinaa meta ha yɛɛ yi na metwɛn deɛ ɔbɛka. Wokasa nyinaa meta ha yɛɛ yi. Wate? Woyɛ kɔmfoɔ ana? Me meyɛ sista hwɛ m'anim yie. Sɛ wokasa na mayɛ din hwɛ wo. Wokasa na mayɛ din hwɛ m'anim. Woyɛ kɔmfoɔ. Akwa no mese mehu no wɔ me daeɛ mu. Ɛnora mesoo daeɛ me nsuo. Ɛnora mesoo daeɛ mesoo daeɛ na woko. Wo mese na woko. Akwa no ɔyɛ kɔmfoɔ. Na kɔmfoɔ deɛ nka pɛsɛmpɛsɛ wɔba wahyɛ deɛ atwa. Wonyɛ sure sɛ wakɔdi obi sika wɔ akura no so na yɛ wɔadwane a Mene wabɛhyɛ wokasa ha. deɛ mete hwɛ m'anim yie. Mene wontumi nyɛ me hwee o. Sista hwɛ m'anim. Wontumi nyɛ me hwee. Sista nkyɛn nie. Fine.